ene ye eda memene da ebobo somene da etoso enkron ewo mfimpim yenu ne aduonu miensa mu mama wachen aba Adom TV so ene anopai na wotwe dwumadie na ebraso ya yede eba se onim se drumimi da anopa bia se ya na no wotwe ba ya ne yehwe ensema ekos na wotwe mu nyina no emudie ebeka se eka ho nsam dodo ene de hu hia se yesaso esisoma obiem na ye maso deba na ye bedi mu komo ediama onene ensema ye behye no ye bowram ni ahye NDC amanyoko no na amanyoko ahodo ennan aka wo ho na wo edi EC akogina Supreme Court ni nyina no ene se limited voters registration a wo ebe sase ebnada ebe no ene EC gina ya wo asise wo eye registration edi ntro no wo district offices nko ano political parties hunu ni se ebetumi esi ebimo kwan tituni omo wachire woso mutu kwan eba eye ba bia isi atena no ewo no ntomo de isi akokot se koto fata bonto so na asamro mo enkawie na enochi so no yenya ntie ese citizen ba konso edi isi akogina high court wonsam kro no aho ye bedi mu nkobodi ama ho na eye posifo nsensem aba na aposifo akukuda miensa edina committee anim eyi nsema no videos alikiliki abeda emonten ni nyina ne so mo pese mu yi IGP efi hono no eno ye bedi mu nkobodi ama ho ne yebisa interdiction na ebeto abonten ewi etie posifo no asan chiasan edien na ehine fiba edien na ekire ye bedi sankomo nyina ediama wo donhwe mienu a yatena si ama wo ewo na wotwe edwumadie so edien meje so ene abena pokua ahwenne Adom TV na wo hye besan so ye live ewo asempa 94.7 ba metwa be ho meba mabedwafo meda wo made akire wo